edifa and afi so committee no member committee no said you must see omodo do sitie so omo ye 13 enu achi Christian Council yi omo enkofu wom saa so na ena nanom so adi wom ansana Muslimi fo so reps ewom mampanyin so behwe no wayi bi enu achi oso mudwumadi omudi akase miensa pa ya manyosem ensasesem ene ahinsem ene beto no mode a na omudi America bawuram ahwa masundua ba to omudi no honam no eya na esepa entine from National Peace Council manyimu asundue ebedwa ene wonom na nti bisa se asundue no jisen kofo wu nkofo prepare ansana omotuma kan bi e de amaya na aya sensebe na Most Reverend Jemfi ya ono na da sunwa Roma asafo nyina no wo ho wono na ye Deputy National Peace Council panyi na General Kase obeka nsem bi na ano kire se asante ya abunufo bone nti wo sa asantefo epata abunufo nyina ka ho bi ne ka na ye ka me se omo wa agenda omo we bi nti a omo yesa omo nimdie omo eye ni da ho eye bo apayo na womo nanso nyina nkamfu ano yese oye ne den a wontumi asante yobeye bia no enya de a obotumi asori ede eti asante enti hoye eni de ekoso social media no so ne de mo bekoso aye na makeka de mope na makeka de mfra de wom eni de enim nyina de mo bekeka nanso so kotokohene enam ni tumi so acheche na sante man wonu bebe wacheche sante man na kwakodru no di nsini ane honhom cheche sante ni bebe sante kwakodru na koka de se de tie bia no minim se bibi papa bi ebetuma firi honom e de aba enti se da misika nda bia no yesi etumra na ya chirisi etumra na ya chirisi enti na ahana medomba konkon na brepem yebesen ababiem na wo chena ye the update once ka so bo yebedi nkomo wa fichire ho yebehwe na ye the update nso so etumi e de abrem na bibia akoye e wo sampa en patemu na ye nkohwe full videos yidi kan akohwe samodua mediation no said isi koye na asa na mediation bebem kwa no enu na wako sampa edi kan ko chia ono ankasa wo na trankonwa eno ko chia na trankonwa bi wo hono mo a wo claim say omoye ono no trankonwa iwi a ni abehwe ensem a ne nkrofo kan ye ewo dwumedie no ase de omo to council nanim na ya hwe se de adama watara eje na nemu kasa ye no nsem ono de tuja iwi a yasen akwa akohwe na jafla soso na busu apanyini enso dia ono nso edit to gente busu quick yenkoi na yenkohwe hodi enumra ene 19th August 2026 okuja man na ya samre sampa man hene video amohwe ensi bebia asi o sampa man hene sampa ahemfi traditional house honom na yewosisi amohwe bi okuja man na ya samre ya nyira enim se sampa man hene osan lawyer ka ho na ene mekasa juria service no omo akọ holidays etine holidays na oba ahomgye no ama ene one nananom traditional council adi nchia ohwe nananom a omo echeche no nana dagate hene de masampa traditional council no atrakunya nana dagate na nana mose hene na ochia okuja oman nana ya samoria no infa ne FN de echiremo ye nananom ena didi so no nananom a mo traditional council mo emo ena didi so a omo echia no na nana obey one nana asimo na anasimo ni edema nana jase hene we ye nana a omo edidi so abakuma hene ene dabe hene ena chana na chidom hene ena echia no sanso na from na chidom hene nananum edidi so sa enom chana na ankobia ena echia no sanso na nananum edidi so sa a omo echia no sa
we ene kyerɛ sɛ amammerɛ anasɛ kuro no owura ahemfofo a ɔmɔwɔ traditional council no ɛmo na ɛma ɔkɔgya amansa mpama hene akɔ aba a ɛnɛ yɛde video efrem ɛkyerɛ mo yɛnyina yɛnim sɛ ne ɛkɔ so ɛwɔ bunuman mu ha deɛ ɛyɛ mekɔ boro 2026 a ɛwɔ atebobo deɛ ɛnkyɛ bia mo nyina mo bɛhyia yɛn ɛwɔ atebobo hwɛ nananom akyiamefoɔ nso so ɛdi so a ɔmo ɛna ɛkyia no hwɛ akyiame afɔmade alagye baako pɛ a ɔwu mu ɔno baako pɛ a ɔwu mu ɔno na ɔkyɛ atwam ɛyɛ nananom akyiamefoɔ nanawei ɔdɔm obi a nana kyame we saa so nana kyame mosi na ɛkyia nana kyame mosi ɔmo nyina ɛma ɔkɔgya aman na yasa amadu ayɛ ma na kɔ abaso because nana efiri sampa ɛkɔ adwuma so no akyɛ yie but ɛna waba fie deɛ na ɛsɛ nyina yɛde nsa etu nsa yɛmo ɛma no akɔ aba ɛyɛ kyame ko na atwam no yɛ nananom o say in the traditional no uchia ohina ese okoto abati no wayi wo say na we wapene ntuma na abafom kama oma okugya amaikuru yenyina yegine di ono ana yesu na akwaku okugye oma na ne ai na we saa cheme wotwom na Joshua ena atwom Joshua agenkwaba na we munti ni voice no munti ni eye nana chame kofi no ono kwa na timi bo mrane ono ena bo nana mrane ma enyina egiso okogya amano no se na bloy ahemfie ono mo hwe dom a wo traditional council no mu a ene da ayema kuruwura akwaba no efe yie ahini efe na krache ba kupo ye ene na krache ba kupo aba na chame adama papa motini bi pa adama traule na motini kan ono na atwom ko hwe all the traditional members ye kuruwura na ba no kuruwura na ti ono na pia yebu dia ne akoto yetu dia ne aye kyese edia enkola emerwafo ti a mo ho eto mo saa din no wura no ena ti ho no obi yare sesabro no ti se kokugya man na ya samodu aba na ne yare nyina atuko no wapi abonte aba behwe na edia ne ena FSC se mubenya ohina ne ho ofe one mode osan ni mu ade obu kyese odivo mu bia yeti osikuru mu sia yenti kyese obakra ongraw nana eba ongra muntini ye nana chame ekon tuku a aban ankasa apa omo ya omo de omo ya ne se omo ehwehwe asomdwe akira kwan yensemi ba ye ache de danante ba bi bedwe sabre akoba se aban no ankasa etu sa ajina tuku se omo mra sampa yo eye enchame eye nana chambe eye nana chame bediako ena ekasa ebasa ne kai atwame fo omonye omo bebi ko chese chame a tim bia ye hia hemfisi a ye de kai no pa no me kai no pa no nane nana boga be 2 months ni ena oja hemfie etu ho eko na jafie eye chame abebrese ye hia na nana num ekai no ye de so akwa akwa de okobo amane ye asibia no bebo ina nana mama de ena no so sabia ni na ni muse na nsa ase na dia ekoduru no birom ate atua na afiatefo no de na se wo montena ho na yenti efedifo na amane na ni ayo ya wo no ya bo ano na ne tolede na na le la wo ya ena na FSA yedi video say ebe bremo na wo so wa share ama obensuso anya bi ahwe enchia de yede enchia ema all the bono bloggers na yehwe ne ekoso ewo ye traditional ha omo
Praise the Lord. Hallelujah. Nana no eda mase. Eye kura no wa wo motu kwan edi wo munpa e ma Nyankopon di wo anim edi wo mafofi edi wo abudu sampa asase kronkron so de mama paaba. Mwasida yede be mama no ya no ntime kan nyina ni aka nyina ye ewo abrade ho no sabi ye frɛ diabi dadie no enye obi biara na be hu saa bia no na mo ye de kɔbrɔfo mu a bia no di bahoba no ye vegetation ayo mu wɔ ha no and share that enye common is a ukosirim a ena baoba trace no e very common na ye hweso a Nyankopon edibo baoba trace no a eso ye ton very smooth na se baoba muso aba na etito na wo kofa bi eja ye de ode beye na hu se kase wase a na eya anoma bone bi ena obetena ba wo ba so no de to ho na Nyankopon amfa kase ambo ba wo ba tre masama idi afujai sabi fese na nano ebetena asase so a ye tichiri kura ye to ne bi sampa ye atu yen ebi entu yenda yanti ehu abakosamoda enti nia amafo wiase amane nyina eti fasampa hono nanonom yempanyimfo amatopa abetu ye enje bia ye penta ye mpaibo aja ye nsabo nananom ye sufre wo mo esane se enje wei ena nananom ediga ye nkoye obi ba wiase bebo ne bra na ebra no etuotwa na okọ ensia do a na no akan kasa no ka se ye koye ayie sebi ka frache obi enko ensia do mayanko di na danse aya di na tewa a chi kuro e di aja ye no ye bompa ye pa e di ma wo mo esai ka wo mo ni ye pa wo mo ye ye esai sre wo mo enhira enkabo mo ene asumdie ena wo be eye ne mwa esumo no pai kudo bebre su papa na ye ka se na na wo man hini a ye ka eto aso a ye tife na na no mo ase oni na tramponya no e kire se bi ka fra kire na na no ba kufo nsa entimi nkata osoro enti na na no tramponya ti se na na wo kwa me ampoma sampachi domhi esore gina ho ne naso ebroburu na nanom nyina de kire odomhi wo me ne beye na namwa masebe ka frache dumaje biara o pese wodi no batimi ade ma aye fefefe enti na nanom na na ko fuso otosumi no na kwamu hini a wode akwamu dibere no esum na na mahini no eno ochi na atua na anka ukọ amamre mu ukọ mra mu ukọ abakosem mu ime sanyina na ebisi bebi ada enti die ani hodada ni obi akofa aba enu eni anoma bone mu akofa kasai abetu dade nase enti uko to se uko fa dadi aba ba wo ba futumo bi na ase wo wa na enye ba wo ba kono e na odi aba e mo e ade fufuro nana eye kufusuno e na akwama hino no di ni court se ombebu sampa enkuntan eye yanyu ayetu no ha ena afei protwa obi pedan asia ombra na omebu hunkunta
na se odi ba na no mo entampoja ni mu se de yeti ho yi a anka na ban ko efiti ya na owo court enti eno ena ya sabre no ahi oyire kokora de se won so me puma opa eyeye ebia na amena be dadanim enti eye nanano ma chamefo ni ne mpanyifo kakra ene di nanim na yekoba na me ka ho bi enti asem a me kan nko ekutu obia ne no kan bu mason ni experience ya ma ni amamo a me to ye ni ne makohu e wo sa sebi kakra che sampa akomo hinu no bi madi a odi bi sampa man ebesinde e na ye di to amu nanano mesre mumma kase me kasa wa asem no ho wan fan chance je se odi fira upa obi ejase ti mesre mo yakoso ekoso for NCA Sabi, traditional council nyina asem na omehia ye amamre ni amande a esese eye ni nyina wie ye peda se di besi na ya no kwakwa na bruni ni dade egu a okọ magazine ekọ hwefo edition enti na se ye achi enye be hono se dade ben enye duro abehye na na ofusun na namu masampa man ati afora gina ne na so na enkoso de asomdwi ne nkampo ne mpuntu nyina asan to aso bi ena omodi injunction esan control nipa na wo no so se wo mo mayensi no ya reho ankafo no so ele ne twa man so sei enti ya kase